of the work of God. Nsanchirani ekejumane ho. With that miracle, no glorification. Makacharo. Nsanchirani enimu a animunyam hye bia mem. Animunyam hye bia mem. Ko ye kan nsanchirani a ade a eni ho. Ade a anidaso ni ho. Na dance apie. That's a miracle. Me papa the onyame de do me na se nipa besere. That's my policy. Ade a otumfu nyankopon de do me spiritual professor. TV bi a metra so bi a meka. Radio bi a mekɔ so bi a meka. Me condemn obi. Masua de minim de. I'm a mature in Christ. I'm a maturity. Men condemn obi. So far when him nyansa no or condemn obi. Okay. But ministry work a fivefold ministry. Media ye sunsume djuma. Obi a one part. Obi on a part. And then no matter there's accountability ahead of us. Obi a bebu attain. Yes. One day you die. We flash as we so. No flash as we so we are. You want to nipa do ayo ye. Se papa o, se boni o, bebu hoten. Me se obi ametufo. Ade a otumfo Yakobon de che me, se nipa besere. E wa dwumem. Enti me ka cham se nema nkoyi a. Masa me njini. Yeah. Okay. Papa me ye bibi enye yie. E ka meneme. Nyame anka ne sa. Papa, sa me metrasia mi pruvu ema who say power no day. Power day. But if you don't have, keep quiet and preach and go. What I say? Me no. Because oduma nyamede dumi nyase nipa besere. Okay. Anumre me da obi bia otie SOMPA ase. Na bribisi enya wasam na meka. Me dey your problem. O yare. Oba ye de to anu afa. E kam meno. Wo ye sofo wa bie church enkoso nyame ankan sa. Oba num wi, oba num nsa. Oba wotwa. Me dey your problem. Bribi a wonsa we. Wo di be sombia enye yie. Just run for your life. Ye be din komo. Another maybe a phone last atum kakra for 10 minutes pre. Yeah. And then Baba Yere, I said my problem. Me how? Till we are sounding to one yes upon you no, or so how when say SOMPA FM. Baba Adia Makua, a yam de will kiss to me about pet. Yen anya pet. Okay. What's it say? Yen anya pet. I will kiss to. Intina oye bi asempa kafo. Obetuma gina kasa made ache. Ne frɛ. Obi a Bible teacher. Research. Obetchero. Onso ne de no. Obi a apostle. You're the head. Ne de no. Obi say a prophet. Na adi for the gum 7. Okay. What do you say? The odum for Yakobon de dumi na se nipa besere. The world problem. That is my policy. Na ene. Ye ba be sunya de kakra. Cause abrabo eya de sunya. Christosum eya de sunya. Teni o. Misi Christosum ye dey. Can you to mam kakra me wade? Wo how ne say? My problem. SOMPA FM. Minim problem bi a wonem. SOMPA 93.1. Minim ti anyom de kakra nsa. Me di de jaba. Odo to mi enye ye, o copy mi enye ye, usua mi enye ye, cause ayodom. O condemn mi enye ye, o condemn me no na fe na nyame yam kese. Sana Ghana so for you. SOMPA FM. Bible say ni mi dia bi man ni enti. Oyira. Dabi di anyom ni ye, na bi sa members for ni to for we sofo a. Eye de na members no, omo adwumegu. What are you doing? Your nana.
ɛyɛ DJ Nyamishrao. Why? Nyamishrao. I'm a tot of your modi wate. If was what some bad tot of your modi. So, what's my problem? My problem. Yeah, my problem. Papa, mammy said, when they say, somebody SOMPA. Wo was said, yes, say, one a do a china, watch that one, however, how. Yes, sir. It's the principles. Because you are the leader. You lead the people. What do I say? Once the Bible can say, on your friend, we now going for. Yeah. Okay. Be a baby, I'm in Saudi. Jeremiah 3:15. I'm 2 minutes. Me did a jabba. And the man Casanche, you be ding como. Namiria and ne. Me penny pa maku 20. On Jibribini. Na me improve it on say. Who say power no day? Yeah. And I said no. Odi for Jeremiah woman eti miensa chichemu edu no no. O se na mema mahwefo se de makoma pe. Dear you. O se maya de mema mahwefo sane mu de de makoma pe. Ko Na wodi hunumu ani nimde aye ne mo. Awie. Eye niema mienu na ya sofo asede. Nimde ena de hunumu. O de aye ne mo. Asa we ye nipa. Mani hu ni jinabia. The oye enye say the truth to him or her. Mani hu say papa ni boni ni. Mani hu say adwuma we emwa no. But ene papa aya na me yo. People are struggle. Some tenasa no pa no nsia ekosi anwumre no miensa. Maybe someone say why? Why? And the deep for dosum, a so far dosum, but still, find a problem. Why? Because what kind of Bible now? Be a Matthew chapter 10, and what the says about a brother, yes, to fresh young for no, or ya dear, be there, no. Matthew woman etidu chemu ba ko no. O se na ofre na suafo dum no bai. Na o ma won ahonfin so tumi. Number 1. Ko se won tu won. Ko na won sanyarewa. Ne ahon mere nyina. Ko wonderful. Can be him. Matthew chapter 10 verse number 1. O se na ofre na suafo dum no bai. Bible say na bra Yesu fresh suafo dum no bai no. O ma won ahonfin so tumi. O ma won dey. But in the case of us, the so be okay. Pre to me. Now, crime man, I first pre to me. Papa, there be all. Minister for Bakushi, or say, a Bible school, 3 years theology. Nam semasa for theology, need to baby. Now, you pray the power. Now, Papa, Bible school, and no power nim. Oh, is your question theology? What do I say? Your question theology. The obo ni wiase no. Or your spirit. Okay. One say me say abrabom. 70% is spiritual. Okay. And that theology no yen spiritual ho. Tell you. Theology yen spiritual ho. Okay. What do I say? Spiritual no say ochire mu abechire say because ye nim say empire na ma ye wura spirit mu say obebom paye no eno no ma wo hunu say eno no o de nyagobon ya aduma me set up a topic for next week abetichi but the spiritual. Okay. Walk in spirit. Papa anadwemi de jaba o say my problem. What do I say? My problem. What is your problem? I didn't know how. What is your problem? On behalf of working towards it. Now you want to. What kind of brought for now? Well, see, the problem is a part of life making on this earth. Okay. Or how? I can't brabo. I was sassy so. Nanso. Honey. Problem is a part of life making on this earth.
but but nche say once a wo ye onipa oba wo ne de ye danya o how no beba be Job 14:7. okay. Job 14 number 1. Yeni nkomo me tum na ma kire osie. Yeah. And a cat 10 minutes a mefa course kakra bi. But me de your how. Okay. Oh how. Go. Okay. Na ma kire de gudie nto ha so bae. Job chapter 14 verse 1. verse number 1. O say onipa oba wo no. O say onipa oba wo no. Ne na ye tia bi. Ne na ye tia bi. O how ma. Na how ma. Okay. O ne fapem no. O how eka abrabo ho. Ba ye hwe ade bi wa. Ha ni hu. Ana semeni asofo sia. Medamu soronko. Okay. Yeah. Ma asofo 1000 sia. Me different. Me kan baby ya. Yeah. Me dey say nipa besere. Baba ye hwe ade bi wa. The word beauty. But ade wias ehu pa eye beauty. And why? Sanya mamienu we. And sunsum no sua de a you careful and be vigilant. Okay. Nanso aden. See, we can do something to cause a big problem into your life. Okay. Wa betumi aye. Ubetima ye bribi amane do hawa brew. And so ho. Let's say metiasie ya or how no enfiti preko pem magi se wa ye bribi ansa. Na kwane dos. Okay. E kani pa bra bo ho de. But nso ere. Aba ho. Yeah, nanso. Number 1, ahweyi. Number 2, enida ho. Okay. Sana ma mienu we. Se wabra boma eboawo. Ahweyi ni enida ho. Yes, ni mienu eboawo. Papa yensa hwede brim. You see, we have a family problems. Yawo abusuamu hawo ho. Anunti na we yo gidi ni mapa. Ebisa enye bone. Na hwa na be kwa bisa no, ha na asem no wo. Ani asem. Yen kwa bisa wo pastor ho. Cause ye sunsuma de. Okay. Yen kwa bisa evangelist wo. No. You need a spiritual person. What can say, Papa? Nema nkoyi. Me kai that was Wednesday. Mami ba ko bai. Wo se papa, me ton toma. Me kula bien toma store amame. Me kwaje store no 3 months ni obi na na tim. Ana kwaje da no for rent. Awadum. Okay. The center in Kumasi. Otua 3 billion. Store da no 3 months ni o. Eda ya to ade pa na ni age no. 200 Ghana cedi. Eda ya to ade pa. Yeah. No antenye me biase. No se papa, me antenye me biase. No se mi nya daje costo ho. E ko ade. SOMPA FM. By the grace of God, me buana costo ho. Me rest inside them pie. I'm mommy. Dia o je store no free nsem no fema misa na sem. No friend no. I'm say mommy, fache me did the jaba. Me di ayuda wan adwuma na me yo. Ebra o je store no, o ko baabi ko ji biribi be se ho. Wan fa boade anko. Enti store de maguma ye nto. Yo je phone so. No se an papa ye no kre. Na ebra me call me yes ade wie ye no. So for tell you, well, yes, I didn't hear you know. Okay. Within 6 months, and a deeper life, be a crusade on the area, and we'll call deeper life into one cohobby. Wakwaji ade na beshe hwa wie. Afi ya be ye crusade wasakra. Into one hobby. That's what so. Nanke was so quiet, ade na de free ho, adi rade come on. Once hobby.
But glory be to God. Papa, a dear many passer number one. Chiwade. Okay. And I'm a catcher, mamma, I just on a Otria Kafa and Megum say, Mama, yadi away. First, you have 3 days to stone him. Boom. Yeah. Metran and Yamamiansa. Okay. And the matron, Papa, a kamen kwa could be a jume cosso. Uti me did the jabba, the spiritual professor. We are Nana, we MP, we are honorable. I respect you, I honor you. Men condemn will be. Okay. Dear Yamini Chem said Nipa Bessary. Papa, a dear me chema in the obi open beyond. Number one, Mr. Ompe Prekasa Miensa. Okay. Prekasa ye dia. Miensa. Na ontwam. Na onti nunuma haban. Enkan. Okay. Na onfa haban ba kon kan. Mawie. Ahaban ba. Hey, haya kwa ho be ate. Obi afa petwere. Yes. Na ansa wasemisumi odifo. Onfa haban ba kon kan anya haban mienu with prekese. No hatamane ngo. Ewo a on see the day 3 days. Papa, glory be to God say. And the mammy friend say will be a store no and yet to me they get it to 200 million. Papa, inti we na wo chete inti enya abosom semana. Eye nimdie na ni penny. Tienio. Me say ya dey. Eye nimdie na ni penny. Papa said to you theology for no and many people. Be a John. Yesu. Anyway, you know, say back to one can come. Be a John 25 or John. You fast. Me did your jabba. Me see me 2 minutes match you see how anything. Won't the men catch them saying man koyi? I don't believe it. What be? John chapter 21. John 21. Verse number 25. Go. Wase na nneoma pii wo ho nso a Yesu eyo ye. Obi anti o, wase nneema bebre ho a Yesu yo ye. Eno na sanka wo tworo ni nyina maako maako. Wase sanka wo ye de yin. O tworo ni nyina maako maako a. Anka mesusu se. Enwoma wo be tworo rensini wiase impo. Owie theology Bible school asem ye sofo. Ne de ase de wa Bible mu nko a. Yintu kwan ko sua de. Okay. Na daje Holland go di 2 years go and study. America ko sua de. SOMPA FM. Papa fa bibi ni akoro. So aso be nyam djuma de a enya Bible 2x4 ne kura no. You need to study. Research. Wase eniema bebre wo ho a. Yesu eyo. Yesu eyo ye. Sanka ye tworo ni nyina maako maako a. Anka nya dai. Ke enko wiase twirem. Me say your boy ni wiase your spirit. This one person we yes of djuma ne ni pa bra bo so aba. Large into deep. If your sister how up, if your sister problem, or conjure dine, or could 3 billion. A sound for new master na your ma or cottonawa, a die ya taught the apartment in Yajano, a 200 Ghana city. Not no say, the OJ Dan or conjure free in Semuno, or conjure Bibia Seho, or fast down call, or so a sacra. Sanye nyamia dum ana otie mi baby ehwe mi baby a koka se niam nkoyi. Who did it? And none David say be a first Samuel. Oh my man call Western off. Alas Joe and we my good evening. Na nyamini pa o sehi asanye so the beat FM. And you my good evening. About Akia Unukru Ajakojo, more was a Kunka Johnson, mam good evening. Me and Casamin Yabaku, I just say, never showing a mamma Yako. I'm a senior dampem. Bema, Sani, we are sitting here. My Yako. So for the no. 1 Samuel 17, verse 29. Wase na David say. Wase na David say. Na maya day. Na maya day. Enya asembi. Enya asembi because enya asembi will be our high store 3 billion. Afa nyeme gum. Eda ya to de pa ye 200 Ghana cedi. Nansu obi akwanti ni biribi abese wonti. Hwe how ato no. But glory be to God. Papa, me say we are suffer
na nyame de adom a som yie fa bo nipa ɛmfa nsisi nipa ɛmfa hunahuna nipa mekyerɛ ne ɔba nneɛma mmiɛnsa pɛ mese number 1 prɛ kɛsɛ mmiɛnsa number 2 nunum ahaban ɛna number 3 ahaban baako bra ɛna sɔfo baako fi tamale ba wɔsɛ papa ma bie kyɛ 21 years ɔhwɛ me wɔ that was I was at a radio station. Yeah. Or be as 21 years, until see any part 30 da. Me train a dear keke, and was about see any per 100. We do 1 month in it. Bruh, I do more, I do, only be a corner too. Elisha was a prophet. Or commandee, Sicily, man be rain quada, and for you for Niagara. Massa, madam, so we are soft, we are elder. And for deep for be Niagara. Okay. Yeah. Because a different Juma to say pharmacist. Far away away. How the prophet work is. Papa, I didn't know. And a software benina say onyanya platform instead of say obe preaching yamia sam no na or condemn ni nua. Eye ni medie ne yeni. Tio. We a pastor preach your gospel. We evangelist preach your gospel. Because prophet evangelist they're different. SOMPA FM. Maybe they your problem. Another. Mami baako ba wase papa. Me de bia obetimi dama de eche. Another o. Wasa da yen sesies nie. Onya kata na ni pa. Obi na beda. Ana me kire no say de kudie ntia wonya saa de ni nie. Eda na okọ han ye no. Na wowura bi na tim. Na wowura ne present. Ana me kire no say saa de metumi agyaye a number 1. Onko pe saa de be no onse ne dem ho me kire no. Me kire na de me yenu. Number 1 onpe so fu ni mefin. Yeah, me no mefin. Na onfa de ba ko kan ho. Ade ba ko na ya na ya pesi ye hu. Ane na me nkire no. Ana be say me to say I'm a professor. Okay. Onfa e mefin. Any ade we nkan no onse ne dem ho. Wo se saa de ni wi a eno ano no. Spirit me freedom ho. The freedom ho wi a. Onfa de we nso ono ankosa emfa nware. Okoye ne nra. Wo se papa night e bi ama. Na say mabiem. Me di de jaba. What you say? We ma so ti asori dem. Yeah, was papa me ko see yesi. Obo for there to me come mountains. E could do 7 days. Now there be every door has its key. Because nipa na ja 2 minutes with them ho. Papa, and first soon suma semu ni agro. Me dey problem. Okay, papa inti sa 2 minutes. Say 10:30 ba. Me the number am be tudwa. Okay. Unji bribi ni anadwi me person support me program. Adansi amanfo eba no. Me ade a me krachi say metwe obi adansi abebon amemacho. Ready? Oh, how anything. Problem be na unamu. Kristo ni akwaje bosi adwuma is good, but adwuma ne nkoso. Eye wadwuma, anenye wadwuma, ane so ho. Onim. Wo sia baba awano aware no. Papa, on said there be amika say you can be a Christian to become a poverty. You can call yourself a man of God. I'm a man of God to become a poverty. And then I'm an yeah. Okay. Because so we are so now members a Juma Koya so for me with Jumanim. Yeah. We are so for member Nico Jum Yan Paddy. Member ni Juma Panyo a combat do. Obia wana dumo evangelist ba obeka cho say yesu ba sasawadwen is good message obeka chero na dwuma de no papa mens on da bia meka me say every church starting from Carrick ebesi
Z anka church bi akodi for ba ko Okay. because I saw 4,000 sia apostle 1,000 sia na wo di hunu fo nim aboa na men kasa asɔfoɔ 1,000 hyia ane na me ga na asɔfoɔ na dwa ɔdɔnufoɔ nimu a na men kasa ade na nyame kasa fa evangelist foɔ bi so oh masa am kan no kran kyerɛw da bi otie ye wo ade bi ahwinta ɛwɔ sɛ pie okay ɛyɛ dɛ na sister na dwumegu SOMPA FM. number 1 ɛyɛ dɛ na wade ni gu ɔde ase ɛno na bro say we must launch into deep kan kɔ de yɛ dɔ ɛnyɛ sasawadwene yesu ba o sasawadwene yesu ba o yɛtie ni radio yɛtie ni dwom yɛtie na bonten member ne de ka ɔkɔ bronya na ɛbɛyi ɔkɔ tire dwom akɔfa nneɛma ba na anum ɛda baako ba ɔse papa obedi me ka 600 million. He was elder. Why you be a juma is good. Nipa de ni kabeto ni materials over 1 year or dan ni ka untua. What you say? Oba em ka say papa me ma 3 good days me jini din. Yade we a day 8 days. One man nipa no ankasa ba. Papa me sraw discount 300 million. Mami 1 week the dia kan bebere. A day 3 days. O say na de abre no. The man was elder. A Jew ranka says can san koba tinatum. We do baby no. Very obetu anamo papa. And tena was solid them and make come meno. And tena CSC ma wadi ngu. And tena Pentecost ama waduma ngu. And tena Church of Christ ama brabo nyanyuno. Because already an cancer. Genesis chapter 120 dia say no kan ho. Me me di jaba. Tu me da ma tiro si. Yes. Me no problem bi a wonam me dey a problem. That is my fault. There say no. Genesis chapter 1 verse 28. Ko. Wasi na onyankopɔn ka sɛ. Wasi na urade nyankopɔn ba sɛ yi adom. O ka sɛ ma dai. Mɛhyira wɔn. Mɛhyira wɔn. Mawie. Mɛhyira wɔn. Papa. A woman say problem is a part of life. But problem bi wɔ hɔ a. E baby akɔtena e. Hwɛ maame die okuna nya daja jisika 3 billion at the rental store afa ne ma be 1 billion agum kotana wa yento de not no say e bi okoye de okotena ye no ya wi asem bi wo ha papa anadwemedi de jaba just inquire of the Lord. Be Genesis chapter 34. Oh, penatrebi. Yes. Genesis chapter 34. E kam ni wa be kwa dem. Na me ka chero. Lady ba ko papa, se nyenya me na ye na dom. Okay. O ma me akoton ni koko bonsu kwanta kura ase. 600 million. Akoton. Woman na finance of market. O ye adwuma o. O ton ade fish. Ede bia ne so ton ade ya to ade Okay. na sika ebia 1,000 ayira oton ade o no say obeya hwehwemu no store and store na kwaja motia komfo yetimi to ade 200 million yetimi to ade 100 million 150 million ebia 3,000 na ayira apalia go sa 600 million. Mamne so on tiase akodem first cabin tohi akot ye fa na djuma January ya this year mamne me achi akoda no o me achi no na obama be yewe mu no say sakola na kan ho a nipa mako 5 da ye djuma store SOMPA FM. o ma ni busu ni ntra no o ma ni ba ntra no. Papa ne chese odwuma wura nankasa onim se dwuma a wadie ni So de abi odi akoja sabe ya dwuma be den ebekoso odi ase o hawo ne sei ajaba number ni ebi a wotie mi o radio
my number is 0548 86 47 01 febi to so papa me support program no okay me power frɛ me sika be to so biara me power frɛ na me nkyerɛ wade papa me bua program no ebi ana wa chiri o north western north audience o volta o takra de chi support the program I'm improving nkyerɛ because me dey problem I know be here Genesis 34 God. verse number 30 ye ni komo kakra wo ho tie we mi beautiful last year na mo ba mo nka dwe sa kyerɛ nsɛm bema wanya mfie sɛ bema timi anya 30 years 35 onya sika nware ɛyɛ ni wuo bema timi anya 40 years ɔyɛ adwuma ontimi ntwa blog baako life begin at 40 okoka papa obo bra na nkoyi a tie aya me ka kyerɛ asɔfo obo bra na nkoyi a wasɛm yɛ baako pɛ okay yamfa wi ama wiase yɛmfa hwe nkɔ na bra ba nkoyi me se sey na bra ba nkoyi enti no wafa saa national anthem no odi di agoro odi ye medamase wanya ho dwuma oso beka so munya no saa nipa na ɔka munya no onya blochiro bɛkɔ kwɛ do blochiro ɔkwɛ den tie kane no ahia fɔma ne kwablo kyire maka me se fɔma ahia fɔma ɛma ne kwablo kyire ɛkɔyɛ dwumaden ɛwɔ hɔ but ɛne so ɛne de obia pɛ wakɔ asɔfo kora na kɔ kɛse abra Ghana sawofo gu ha rebase gu ha ɛna Ghana osia mlante 10 emu 8 ɛde asomade ahyɛ tirim ayi asɛ yasum Ghana o asɔfo ni ntumi nsakyerɛ wɔn egya wa kwabrokyire sikanti ɔkɔpɛ dollars abɛsi fie ɔde ahyɛ sɔfo baako kɔ invite abrokyire yɛ man 6 month visa ɔkɔ mfie na nie o frɛ na ɔsɛ montra Ghana am so yɛ asɔle bi wɔ hɔ abra kumase rebase wɔ hɔ onsi wɔ kora ɛna osia Ghana boys a mesi sɛ osia mlante 10 emu 8 ɛde asomade ahyɛ ɔmaso sɛ hwan de saa afrɛ no ba Ghana ho wanyɛ yɛ gyimi wɔyɛ nto sabi o ɛyɛ deɛ wowie abobrezi aka ho ɛma ne sa asomade but ɛnɛ deɛ ɛyɛ gyimi wɔyɛ nto sabi ɔde aseɛ baba mɛka no kora kyerɛ wo memedi deɛ gyaba medeɛ yɛ ɔhaw but don't try da bia papa babi a megyina bia meka asase anam so yi wopɛ obi a ne tim ɔden pa meyɛ number 1 wopɛ obi ɔyɛ adɔyɛ meyɛ number 1 medeɛ yɛ problem ɛka menew yadeɛ ne haw yadeɛ ne kaw so woyɛ bɛma obɛma kɔ off papa pani pa me boni de obi ayɛ mbɛse no wɔsi papa wayi ani mene me ntumi nada me kɔ me ne ho off me kyerɛ na deɛ kɛkɛ night na otimi dua ma deɛ kyɛn anɔpa na ne se papa nyame nsiraw abra papa ne te asɔde dɛ mu ayaresabea wɔga ne nyina wakɔ ɛnso still bra da bi every door has its key ɛyin na obi yɛ Genesis chapter 34 verse number 30 ɔsɛ na Jacob ka kyerɛ Simeon ne Lewi sɛ deɛ ni o Bible si na Jacob ɛka kyerɛ hwan Simeon ɛne Lewi sɛ mohame ama me ho abɔn ɛyɛ mohame papa how etwa to na yɛdu so no yeah oba betimi akɔyɛ adeɛ bi ma nimguase aka wo okay oba yeah oba o obetimi akɔwia obi adeɛ amia akye no ni abo no ukɔ amen meme deɛ yɛ problem ɔkyena no pa me wɔ Kumase kononom enuam deɛ nie me deɛ yɛ problem me say anadwi febi to so ɔkyena febi to so Sunday febi to so am improving nkyerɛ papa me boa o program no because ɛyɛ TV and radio me kan ho ka deɛ bɛkye okay SOMPA to be yɛ ntwaboɔ yɛ ka wakoma biara
number near 0548 0548 86 47 47 01. 01. Yeah. 0548 0548 86 47 47 01. I am a momo number. Okay. Femi to so. Anadria. Mi wia frem se papa. Ma support to bi na me nkyere wade. Ebi ya wa chiri. O ton wa ye nto. Tieni yo. O ton wa ye nto. Wa bia school egu. Wa bia ya sabia egu. Okay. SOMPA FM. Support the program. Mi wia frɛ number na me be pon a me de me personal number be to dwa. We ye momo number o frɛ beba. Okay. Me di de jaba. Me wo kumase kronom enuam. Okyena eye memre da is to present your case before God. Anopa 7 a.m. matenase because ahomache you another station. Yes. Yeah. Life. Me dey your problem. Papa, me ba wi nsa. Papa, mi kunu obi gye no. Papa, eka meneme. Papa, mi pesika ye dwuma na mi improve nkyerɛ wo. Sɛ wo nka akyi. Ade a mi ni mi yo me ka ne radio TV. Wade ya yira ema me ho. Okay. Wani afra ema me ho. Dabi wabadam me pa cho fa ni ko papa je wa du ho. Wani wabie prayer camp. Abadam fo nyina gu ho. Me mini time. Me dey your problem. Na me improve nkyerɛ wo. Jacob say, what have me? Ama me ho abon. Papa, hwe case ya me ka sha me ya wadai. On last week Sunday. Atie fonti o. Papa no okwa abrochire. Ni yonko a woni nenam. Ane koja ne kwan. Yes. E airports. Omo 18 to 20 years. No say aja me de me mama yensa ene maame no hwe omo so mame ne yonko anu no baba ne call ye 4 years nie oba wan frɛ papa ne be do last week anajo 9 no do kumase okoye ne yere da ho yiwu ne yiri timi nkosia no ne yere nyimboso mwatwe SOMPA FM. Hey. fade o ne yere nyim bosomi ngwotwe Watu kan mfie 9. emfie 9 obedu last week ya ne yere nyim bosomi ngwotwe Eish. na ne mabodje so that anijia befi ma mintimi nkasa no chance oba na dai anisuo sa wasina wan ne yonko na oja ne Ghana ha no one ma me na nyim Wasi akire what you say papa bona ni wosu ade chia no pa oni nua baba cancel nam se baba mama nkyere wade could you believe say wa chiri ba ebi to no be 10 years ago the daddy fie no no papa ne ka ho nipa mako 9 na happy woni fie dabna afa na aduru ni so na dwene nko ho what you say into oba ya bibie so kire no no on se Liban can sembi be Genesis chapter 26 29 26 Liban say ya hadie enye sa Papa, chapter 29. that's the family problem no Verse 26. Or say Anna Liban say. Or say Anna Liban say ya hadie Wanya ni sa. enye sa ye fia emre da no say o wa de na tu kwane a baba no bi afa wo yere ti man be pie manim no and any week and watchna any week no pie manim na me che say ofio kan ho 4 no we manim papa wan ka be dey me did ya jaba and then che bia me bie phone lance atum me dey your problem otina no pa me wo kumase kronom enuam 7 a.m. atenase papa eka meneme woptieni yo I'm not a pastor, I'm not evangelist. Me dey your problem what be a store egu what to car egu car ne tete obrana me hwade enra sofo enra da bay enra ya wada me mama ba akokoton ne kia yeah otokia o 20 kia ne tete no
meka kyɛn sɛ ɔmfa fo se mmɔ ho ɛna mekyɛ na haban baako pɛ sɛ wɔnyam na ɔmfa nkyene aboɔ no 21 ɛmfa nhoro wɔse papa ɔhoro kaa ne si waa within 3 hours ne afrɛ sɛ obi aba ho pepa na ɔgye ne sika gu ne nsɛm na ɔfra m sɛ krakye kɔne akɔtɔ plot na si dan si so ɔte fɛ dan no ma hai fa bɔ ɔbra kɔso nyɛ ka wo na kɔso ɔte sika tɔ kia bongo ni bi o Reno ni bi o Reno atete papa no saa mate so yɛnya pressure. I've told him wonyɛ ka wo na but onim papa me kyerɛ adwuma me kyerɛ awadeɛ wopɛ sɛ otu kwan bɛyɛ hwehwɛmu oyɛnkɔ baabi a ɛdaa no sɔfo baako sɔfo pani o obi de nsa to bo base obi de ne nsa over 700 million ɔde ne bɛɛkɔ America nipa nkyagye de 1.4 ɔma 700 million 6 months nie ɛno papa there be inquire of the Lord. Jacob say hey ama me hwa dey ama me ho bon ɛyɛ dɛ no ma ne ho bon yɛ okay chapter die otie bibia nkan verse 1 hɔna benya message ni ye de ma Jacob ho bon yɛ no ɛyɛ ne ma no kɔka bɛka no ɔhwe yɛ aba betimi akɔka bɛka ho oyire betimi akɔka bɛka ho papa tie me ba obi a tie me ma dom de yɛ problem yadeɛ na ka so bra papa no pa na menya anwune yɛ o ɛbɔ bɛ 5 na menya call from ayarsabi akɛsiem o awura na da hɔ ne yɛfunu ɛyɛ ne yɛyɛ ne wiase biara ɛnyɛ yie mema ne wɔfa no wɔtie me mema ne kɔtɔɔ kankok na mebɔ mpa yɛ gu so sɛ ɔno ne wɔfa no ɔnom kankok no ɔno wie a wɔngya bi ngu ne nsam ɛmfa hɔhoro ne nsa owie a ɔmfa ne nsa no ka wofa ne afunu no so ɔyɛ wie within 5 minutes yadeɛ na ayɛ kyɛ sɛ ayɛ sɛ ice block you need the power because Bible say na bra Yesu ɔfrɛ asuafo dumienu no ɔma wɔn de yes papa me de yɛ problem me no kasa tie ne yie me de yɛ problem me momo number is 0548 86 47 01. Try me private number way. Je ofra mesraw mintimi mfaw. Aya me private number. Je aya me yenu 0547 14 96 40 0547 14 96 40 ɛna me ankasa me number kuta me nie 0207 666 2 66 0207 666 2 66 upa be lie obi be condemn ɛna man ka adwen sa kyerɛ nsɛm wote hɔ sɛ Ghana yɛ den onim deɛ wɔ fam wote hɔ sɛ Ghana nkɔyie braboa Daniel say those who know their God ɔte aseɛ wɔn a wɔnim wɔn Nyankopɔn no masa Ghana memnyɛ politics Ghana nyɛ den afei ne yɛsi dan mese sɛ afei ne yɛsi dan yes afei ne yɛsi dan afei ne yɛtɔ plot afei ne yɛtɔ cars oka jam se Ghana yɛ den obi si ne fie last year meme de yɛ problem ofra me ntimi mfa last number 31 ofra me ntimi mfa me pon afrɛ me fe bi to momo ne so papa mi hunu adwuma me nyo wo yɛ ɔbaa 30 years wonya 35 be fa be ma ompɛ oh yes papa ade abrabom ɛma nipa kakyire ade a ɛma nipa abrabɔ yɛ nwono ɛyɛ miɛnsa number 1 asoɔden ma nipa abrabɔ kakyire number 2 procrastination ɛma nipa abrabɔ yɛ nwono
Papa wo. Yeah, maybe there a problem. So den ne moto. Papa. Obi tie me na dwume gu. Obi tie wa yan sadriam. Enso ontua na mo. Be fa na matum kakere mfa npa be mienu miensa wate. Me there a problem. We are oba. Oba so da ye bia no obi no wada. Papa said ye mada. Okay. Our dear egu bebrebe 90% are spiritual marriage. That could make teach that topic, you know. Yeah, maybe there a problem. Maybe there a problem. But about that one, the because me near that I imagine at all. Okay. Me see if you to so. Oh yeah, suffer. Me ba cho twa kakra ma me a. Tien kaibo we. Nyakopon ya duma 20th of this month. And you be a third batch. Okay. 20th of this month. November yeah. Bible scrutiny. Where your spiritual Bible University College. You teach spiritual. You try helps. Yeah. For haba where you we. For where you we. Papa. Me try ma mi bi. Ade dem kruma habai. Upa bi eyo na for say so. Oba wi aso bi nche na de da. Me mane de dem kruma ekoya de na habai. Okay. Bi we chen 8,000. Wonderful. Yeah. Ma me de pesika ya dwuma. Masa Ghana ma for ska o. Ba se wa nya kwantra because se ne memo ayede. Ade dem kruma e oba room. 20th of this month. We are suffer. We are elder befa form. A Friday. A 3-month course. Okay. We are third batch. We are D4. We are suffer. We are so sunya sun suma de. We are so hudie. A womb. Blabi sunya de. And se baby ala antuma mse siya wate. Na me fan pa be mi yenu miensa. Mi momo number ni 0548 0548 86 47 01. My private number 0547 0547 14 96 40. Papa adi ehunye se obanya 50 years na be ma jana wade ni kru jana. Papa omubre o. Okay. This last month mi sia nipa maku 28 connected. Obi answer Canada. Maybe there a problem. What do time it just so worry? Be man ba no cop, but I'm improving through. Okay. Na se de mra. Osof no awade ni yiro, enko ba bi otene yiro ho. Otene yiro ho. So of mama se enko ba otene kunu ho. Mawie. Number ni 0207 666 2 66. And my private number. Mami fa be nipa be mi enu pe. Studio line ni 0551 931 simple 0551 931 0548 931 Ejadem. Hello. Hello, Sofa. Yes sir. Good evening. Maju so aburu. Recipe, but still in church. Na wadaw ma. Na through P. Emre in Shubi Bukupa. Ewo Pankrono Abed. You said every Dr. Vincent. Omo be pipe na. Pipe no if the only going to be. Okay, Marty. Ghana dear sir, this is a answer why. Ghana for 10, this is a answer. May I see? Hello? Hello. Good evening, sir. Hello. Good evening, sir. Good evening. Me ba cho one am na say. The same na me word in West and the train am bo amasan bi na yahu mboya. Me ni problem bia wate. Wo dia wo kwan wa. Na se wontimi ma. Papa me support to program maji udi. Hello. Hello. Good evening, sir. Good evening, sir. Me ba cho one am ni di nkomo yi. Wacho FM ya me ka se free Kumasi. Baba ya nan miri. Me ba je me ba papa hona. Me pese mi visa se da be na me pena men sabe kano. Papa de se fiada nkwa na onya dwuma.
This a fiada nkwan papa nya adwuma why. Me da se ma ochina metenase. This a Friday nkwan why. Okay. This a Friday nkwan na me nya adwuma. Me da se ma ya. Me dey your problem. Me to nka chefa. Obi titiu, obi je wo yire, obi je ukunu, obi amawu. Papa me dey your problem. Me pesque flu bi pa. Oh bra haya kwan to bu ongu park ne so. Bra na me kire wade keke na nyame fam so mu wa wate. Me da se nyame ka ho. Me dey se nipa be sere. Hello. Hello, good evening. Me ba cho wana me na me mompa ye ngunsuo no so. Wana me ne ka sei. Okay, for me and kete fusomanya. Sromanya. Me da se anwumre. Obani otina no pa frem na me hwa de wate. O kra da da ban. Pacho Tuesday kwabena. Sika wa adwuma no. Otina no pa frem na me connect wate. Support your program ni bi. Na nyame fa me so connect o. Dey me mo mpa ye nsuo no so. Me pa cho wa fa nsuo ni bi biara paja. Me bomba me pagya me de Awurade a wo ye nokwafo me da wase me tani nsuo with the blood of Jesus. Obi a oyare, obi a wanyima na asai opeba sanadwi wonum nsuo yi a ma yare sanya dwuma in Jesus name. In Jesus name. Wo yare anum bi febi wo ho you see the miracle. Me de ya nipa besere de nyamle che me ano no otena no pa me tenasi eye counseling 1-on-1 papa me yadwuma nya yie na me hwe say wadwuma me pa to tie me sa obi de kwabena oye driver onjai odi metia onjai emwa no because kwabena for dwuma pa eye building site adansi ho ana ton ho niema ana wanye mwa number 1 eno no obi a wona dwuma obi di kwadwo awon adwuma kwadwo adwuma be no ye obeboa no obi kuta pen wo kire obi yakwasi na adwuma ne dai baba akwasi fo adwuma ye mienu oye security work obete dew soldier police custom migration anase obebie na adwuma kwasi ye obi adwuma won te dew dabi kwasi oye obi adwuma onyedai on tedel yeah ena brabom omo yense so pa so ye kofi da bia me say ne de enko na right da bia me right kofi for de no hanam de besie ko bi kuta pen wo twere wo sofo wonim obe condemn da bi me condemn ade o ade anyankopon de atam se nipa besere me say wadwuma ni gu ukotra so dem a owira ho obia bewu enkotu aduro tienie enkotu aduro yes entwempra jai bra na Awurade fa me so enkyere wade simple me did the jaba or tina no pa me ye counseling kwasiada eye glory service Monday me ye counseling Tuesday me ye counseling Wednesday me ye counseling majuma me ya no because I'm a full minister ubane ni pegu a wo yembe so yawada eye prayers Friday me maho Saturday life present your case before God we are suffer tienio we are suffer memensam banchenya ija ne kire we are suffer upobi na ya dwuma tu anamon Awurade fa yeso se be faw nya bie branch amount me time na ka 2 minutes pe na me time na so number ni 0548 86 47 01 0547 14 96 40 0207 666 2 6 papa eka minime papa juma be na menyo papa me da no bi ne mada to anamon wo yare koko diabetes unyima na sei da bi Awurade ankan sa wo ye bema obema nyina da form team eyo how wa we ya obeto graphic no bi akenkan ade die Christopher nya pa no sexual weakness
so to enko ba bia wo de tena ho me de mawie Yakopon ya adoma dasene ibisansia otena no pa mi wo kumase kononum enuam metam nan say to present your case for God. Papa mi hu de menyo papa obi jimi kunu papa me se wo yire tenie otetio jade de no to anamombra ukunu wo ye masem bra na me stop stop onum nsa onum wi o de to wa no afa bra na run from so omo. God bless you. Ensuo no nombi mashira so wi otena no pa yensia kumase duba ko abo. God bless you. God bless you.